say I radio so near the mission blue. Ye anu friend ye di assembly. Eti bibi obi aka. Emi ye be judgment no me pa chopa. Say I radio so near the mission blue. When you hear said them na friend ye di pass go no. Eti the pepom said susu so ne ba no. Ya bra paka say Malady. So pa ko mo ye nya wetin sem. Malady nya sem ketu o. Ni adro no. Na what to ahonche na wo da so de kura no homam. Di asem ni. Me ma hu beti mate bi da me se me ma me bia na menimu no. O se no na ama na nwale. Be mo nya be mo ne na kodema me ma me no ne ye di ne ba ko pe. Ne ma me ne wo ne ba ko pe. Oni be ma na kodem no mo hye wa ne ma me na be gina mpome no bu adan we de na odi mi ba sa. Di mi ba. Enti nsem ni pi. Anyi Yo, oba he ma na te say. Wo hu ofe, braki. Mo fe. Fa unsem ya, is a champo komi obi de so bedru ni de so timi. Ati atum. Me no pasofo me. What hu me 2 days. De na enna. Woni so na no want answer me buy. Wunu abrewa bi akɔhye gin string. No see twa na japade a wo buy sim na me say ada. Mama abrewa 60 years. Say wa hu hye e no eto tea no. Wode anu ba na nim na me say abrampa. Ese me say champo to hye obi o. Obi. Na amre wa phone prema ya mo dedo. Prema ya mo de. Yo, papa. O say na te say. Ya mon cover face ni nyina amaye. Em say basam ne tofa na ene yenya brema ma me no no so fa ne de emra pacho bone tofa na yo Chewa tifu na yo nse be na ka treni ya no ma be to wani e wo kwan a obai ne ma me de be fa so fi ti mi se o frɛ ma inu mu didi nkoma tu ye se o be peda ma ni abihia ane na o frɛ a ni na ya bana ya mu di yo ti asem dada na yo Obaima e pa cho dan na aba ehwe so e Bible Quran bi focus ya snap kasa prakuni bodu ya de na ape so fa Bible ko yan sorry so me ko praise hey nanse praise bi papa no ma of catechism mo solim Bible no gidie mu eni ama ya toto ajeje mu yo peja Bible peja bodi ya me ya dan na Pacho ya me ya dan na. Mi kura me Bible. Pacho mi kura me Bible. Sa sama me be ken. Sa sama me be ken. Onyame moa me. Onyame moa me. order. Yo, baya. I said you could afford SNU. Now we are not say. Pacho ni o kan no. Pacho na me ne ma, me na me ne me ma me neti. Ba me kwala be ma me ama me hu se. E bia me ma me efre. Maami a ye kan sa wo maami. Me pacha. Aha, enyo maami pa. Pacho ma me pa. Ma me aka say de we frame. Tina ma me adam pa no na ye business. Nti ma me frame no otete me. Otete me mu a de me na masori mu a na me hu abrantie. E na so obeware me. To de o pasem to mani mu na. Me so mama me ni na nhia na. Oni na na. Me pacho de bi. Yes, mo nante kronkron kwaso. Pacho an. Mo. Na me simpa so ye me ho ade ansa na. Me na timi nhia na. Mo. Pacho me ni kwhia na no. Na fere me hu se nkoye. Aji gwanwo. Aji to. Kewiawo. Achimda kewiawo. Na nkoye sese. Pacho na dru anadwo a. Mi hu su ye. Enaye mu no. Me pacho an. Eso omone homoden ana. Omone homoden kra. Oti ana me ka. Omone homoden ka so obone homoden pa na mboa. Me pacho ade ne be ma ni su ana. Ishakura. Ah. Hey. Ena so so ma sa de ade ni bi aye mi o. E bia ba be so. Na we de ye. Hey, Anna, you want John Cena. You want hey, ya beduma. Ya wa chompango mo. Hey, ABJ. Pensuyo mami o na. Eni eme ya fa masuka kara.
talk show my ya homeso na kire se owura yi wa ma woni na nhia na wo ye se mba wale awale konkon eti mukọ oba ya se ne be ma no nkoyi kura isa eti sese because be man ma je se mi ho asem kra me nka kra edura na do a woni ne be hie na no o twetwetwe ne ho se na onim ne na hie ho ntina na o twetwe ne ho e ma me sa no na so breast over the babai na said ya uka no kwenti ko betimi no ba wo se bia na akire ya na bia yes ade a ane na mtimi se so ba no so ko ba bi so de be hye ne so de ya se ma hey sister ekwoti emekoti metomu ofa samuma asamu no ba bia ye gina pa oba ya ye kan se oso beto so no maame no eda mpa so e wa godie bi pa chan de antisa wa me hu se mo da mpa so pa so de bi da ya asem ne ba ye frɛ wo maame no wo maame ne sɛ asem a ya ka ya twa so na ye di enti na brante ndi aduru ha na wo beto sɛ wo ne ne dampa so na nye bone kwan so wo so sɛ ansi tu no maame wo na e ka no kore ipa to sɛ ne me maame no ka no sɛ no no na e ka ne de na ensi akwan because sɛ me maame de me o de maame timi ne me maame so e dan ma ne ye yeza ti bia mo dampa so kwa nyesi ba chan bia na ye dampa so kwa na se bia me maame hie na de de ne kwa me ntimi ye sa de no kure bia ni anya no kure asama sister yi kai anya no kure o se be ma twa koshim cheme wo ba no ba ensa ni atwa koshim de ye keto akora tumi ya pio ma bibi betimi afiri ma ba ndi se meme de ne so nti no no maame ye sa no so me pese mi hu maame obusu asem ono ne maame ne de ne ye chen meme de ne de a ne ye hu se ye nya wale fu bi ba so me ne maame de na me si ye ye me no wo de maame kura timi ba ho go o maame ko bompo so woni ne woni da do dansini enya no kura ba kokora nkontompo na wo twa enya no kura maame no timi ba ko punum se me to me bona mi pira wo obi a wasi tumi be bom pomam se wo bra wo na fe de na ne be ma twa koshim Ghana for my wa ma ba sebi mo pe ko ti akasi o enu na ama nanu obebre na wan ma mu wa iku so sister yi bia na wo de ne na so na hu se bia me de so na wo no there be enu de wan kan sa wan kan sa wo se me de so na de o kan na mra wo ye se obewale hu ni ehia na ehia mu de ye nhia mu ye se mu ni ehia age se wa ma ware awi na fedia ne beba se be mani monyamfa auto ba fa ente fe na moti no se o ma wo ne wo nna na ene me ye sa ene ma ono ma me ye nti ne ma me honya na kono so ne me be ye sa etu susu se se so ya na wonim se ma me na nye ne bakan maame ne de ono ne maame ne nyina nka nche me so munya usua o maame mu se ne maame no na maame eti sa asem ya wo kan ne se maame ne maame pa ne ne wate ene na wo ka kire me ena wo kan he ene wo wate se maame no nti afi na mo se de mimi hu ni nyina ne no kure se maame no one ne wo sa ayonkufa no fi se ne maame no na one ne nye sa de no one ne ye no point bi wa kan na mo mu se de mimi hu ni de me ba ne ka kire me ni nyina me ba ne de kwa mbo na mane se asem a oba na ka kire me se wo maame de ye ni de kan ro ka me se minya amasem se na ye se me ba no ifi ono kura no ne akura no ntem no enye ne nya wasem se unya wasem e kura no ne akura na etwe se akura na egba ni kunu eye me ba no oba ne maame ho se wo nti maame dan nei ya dwuma ya ye no kura ne yedi ya dwuma ya nye magic enti asem a wo be wo hye wonka watata so esa wade na nwui nti say dia wuku ikanti mo be da awale so abeto so no maame da mpa so a wo no maame da mpa so a wo hu mo kwa bone so wo so be ya tum se maame ne nya wo maame kan de bibi betimi akoso nya maame kan de ma bibi betimi akoso ene na che say dia wuku kan kure mamba chanya no kuro ni kunu no nya mi kunu so no na re na wuku no ho ya maame wu ye no de ne me ye ba preko pe maame no ni ba maame no ni ba mi pa cho da bi won wo da on wo da no ma ye ba preko pe ti no bia na ne ba ne gofo no me maame se ni bibia ye ya ansa na me hu se
me maame na senka no kure mu kura na ade na me walo na unim se wo wale me wo ba sa ma finance o ade ntina wo obi a wonya wo maame no ntimi nchemu se ebi a we wonya me maame sa da bi se bi ho fie abusua mu asem sa de ontumi fa meto a sa me be ma wo be wale mi o na me ntimi nka sa be ma wo wale me ne matena bobla ntimi nka nche mi se obi nya wo maame a umami hu se be ma wo dom ya wate a se wo wale me ene matena e de be ntina obi a onyo obusuani no se be maame ntimi kofo obi onyanka fie kura wale no ne kwasem nti se wo no obi na tena watete wa e de na si kwan se wo mama hu se maame wonya me maame nemu oda maame su e kire me na mafa na ye me maame sa wanka se wo kunu ni na wonim de woni ni yenti ye se mini bank ogumani mase se wo na si se wo wale mi biom kra na se do nya eti maame da na se awade na beba so ana e ma so pacha wala na ye ma so biom ade wa ye oden pacha ontimi ye me hu adwuma peja uti sister kasagu ade ni mu yi wontumi nya wo adwuma di pacha da bi o etu wale no pacha da bi na da wale no sister ye sabi edi enko a iso mako huma o shira ko huma bo so si kana mabonten bla na sa no so do e moa wo na se maame utimi no kunu trafi na me sa mabo akọ mama ni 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 kuru ben woni ni kunu na ti opekun bi ama me na woni kunu ti na me gba ho a o si he me no wo dem a da wo be ma me kwan me gba ho so ne ye bopunu bitimi fie na ye bopunu se me ma oble na me se anyi sika ntu na ne maame no ne wo sister yi wo dem a e ho jealous so a o so ntimi ntu wo yafunu mu maame so nyo maame se ne ya wo kan o ba send your what in the na ye body obe me de tu na nim kra se enko down ba bi ha mama me no si da bi ase me ode ma ya maame so de mi o tumi ntone ntwene ya ntu ne ntwene yo ye ha e da ma na tina na me nu me no nya so ye ofie o si da bi ode ma ye ba pre ko pen mi ntimi kwotena ba bi mama me so kwotena ba bi me so mi ja ofie na mani wo machi ade se mi ja wo ne maame wo we me ba na wa yo fu flam asemo abaye so ne o me ja wo ho no ne maame ku adwuma na mani wo machi me bai be kan ho a o ha me ba na wa fa wa san fa me ba no kra so asa aka asemo ya oba ya o kra wo ya le pa cho me ba o so akola ne ka kire ne ba ne ka kire ne se o maame dwale na no de ne se wurawura na se asemo no ukun abo amane pen pa so obo mama ne pen e dia na wo ye fa ho se ba tai pa to sem da me wisa me maame no e maame so no wanye no kure akola ene na ade na ba wo de na ba na se de so na se dware akola na me me nya ho anwale no e ya se de se maame ne dware no ti ene ntina wotimi di asem kakaka se to me maame so sa ese enu ntina mama ma dwuma yi nya kakra ma ende wo nim se wo ye se wo ye obi bra asem na wo kan ne mu odu maame nim de me mo wo kwa enu o mabo ye nwa de ja de ja no mu da ho ye ba de ja da be o pa no so ibade jara be na ade na ha de ne se na se na me fu kuta me sa amle ne de ka utwa wo ka we nyina anka ma ai no wa metwa sanka wutwa ya mama hu sa asema wo kan e no kure na ma sister yin hwe o hwe maame ne so sabe oba bre wa ne to amoa ono so hwe ensem wo ho ene wuko kura hwan ya ti oba pa se asema wuko ka yenye ndai ade yenye ndai because me de me hu de menka yenye ndai ade ne bema bema katachie sorry ba betra national television so abeto na se ene wo ne yiri ni mpon so omoda kete so kwan ya na omafa so omoda kete ne so no enhia ni munyam ade ne bema na yesa won hu hwe sabi wuko wonu wi o mane so wonu monsa ba cha da bi ti ade ne bema na yesa aso minim die nti kura o patch den kura maami amde na ye maami de ye de na o so ne me da sa ma maami ode maye maami prekope mi maami wi ono atete mi a mama ko bedu mi fi se de na o so de asem wi ebeto ne so sa bla wasemi ana da no sabe so wa fa ready ni bia na me fa ready maami me fa ready no kura shop na me kan ye mi mahu na me kan na obad na woni oba nso te na o mo na konwoma nso de abra senye ne maame kra na ye musua so obeti eti abonte maame busia se na me bo na magya na se me wale na me mo e kra na ye de na me mo
oba ya wo se no obo no wagya ya na but asese me hu ne de sikasem no ne nkoyie na mpamusu ne nkoyie uhu me ne wa na ne wale hu wona me no me ne wa na ne wale asa me hu se wo de ka asese na me hu se na se na etia aka mama me wale wo ka wo ni hia ya ansa kama me wale no kula kama fa we anto me hu so aye hu ye nso so a wo begya no so wo hu na se wo mpa enye wo maame na wo so ne ko yesa eno se gya be ma akura se maka me nwie ne wo gya to no se ba wo ba abra ne kura ne sen ne kura ne se me awale ndie wo mata se wo nwale me ba no wona ne hu ya me yare agbakura no to woni ni kuru no ko mbe fa so a oni ni kuru se no ko na mame no emi ne ya me o wale mame se no wo se maame oso maame anso ase ne ba wo ntie no so e bende maame no ne ye hwe nanim na bibi ne si ne kwai fele ni aniwo ontumi me enu mehia ontumi ma fele bia na ye fele bia se me fili akwa wo na maame oba maame enye na no wo de obetumi ne waye de mu ye no mampa som de mi ayi nti na ontumi nti ne wo fili maame ne ho no se maame me ka se wo fili ho no me kura na mka so se wo akopɛ ba bia wo tena wo pe na nka han ma na mintu aka maame no nkote osi da bi se maame wo de ma ya ba ple ko pen so de mi so mi ntimi awale ase na wo enye se wo di agro wo ba bi